tumi a obo ade Nyankopon de ama asante hene otumfo no enye tumi ketwa na asante hene otumfo oya asase so eyoma Ghana yimu nyamekese ade a esi da no fiada no eyinhira ona hu ne say ye na say bet eno so emma osu Nyankopon ama asante ma na ase mampoma ya hunu say ayie no adimu enti nsu egu eda ba ko edi nkai die toso miru no ekire enhira obo ade nyame wo hira santeman ehira mampoman okay enti akonfofo ana omo ye se ye chechiri nsu de ensu ye ngechire de enti America ne sa ne se Kofi Ewurade omma otumfu asante hen nanimu nyeden emu ase Mpeninsem TV do adi nsu ye adwuma no okuta sunsumu anuwa no sunsumu awode no ana nam ni be bi kobo prophet na kwa Elisha the great aga ya me to meet us Kadeji Kajiga ya me to meet us papa yes na po say adum ya fiu meet us abade ya wo asase so meet us baba be som ya bre so mo fa che mi rada fam ya asase na enra na dwo ya pene kura bre ya nti de be ka ne se animonyam kan obo ade no edin yes baba ka kwa Elisha o do adi nsu na ye adwuma yes ana boy yes tumi ese wonsu tumi be ne wonsu Kofi me da ase so wo hunsu tre da yechi ankwe ya ka tumi na anie nti da bia Elisha me ka ase mi se ewi ase so wuyi ensuo tumi free ho no mo a ye ka ohodefo a eyensuo okay because our God all powers belongs to him tumi ya eyo Nyankopon de ano Ewurade wo so oyo nyame a ne honhom ensuo mu na ye den ebutu okay nti Ewurade honhom konkron no ebutu ensuo ye ni okay na ofidie nti amede oba hai onse ensuo ye tene okay se de ensuo ye tene koi sa na de enipa se yese yabo obi dua ye de nom ya to obi so ye obi abrabo asinitrase obi wa hohiehia bi mu obi bre na wo de ni begina nsu tene a etene se yi mu a ewo nsem a wo beka egu nipa na brabo so na wabo nsu na hohoro ne ho na nsu ne bi so yes when you some boys when you say that you David na se wontumi mfiti preko pemfe nsu nka obi Kofi no nipa kora ne hunye efi a yejare no David onipa hunye efi a yenjare no okay ento de nsu nipa de beba nsu tere ho sei ada say obema ono agye nsuo no mu no no a oye de obeya ma ne wie nipa na yeden wa wohoro ne hu musuo okay na the more nsu tere no etene ko no na de nipa ne hawo na de soa na mane na de yeden na de ko nipa be say no ya boso som Kofi na boso so ne de yi na say ba kwa he na kansu na beuti Bible si nimdi a me man nim nti wa yera Kofi ade e wo bomiti eye kanso a ye friend mrekanso na de enti Americanso bomiti no Americanso ya ade a ye de ye niema bebrebe de me got ase ade e bomiti so oba afa yefunu na oposa e de friend oposa wonsuo ma na ebe ye trotro na oba no wanom onom a okwa awo so a no operation no awo achi wo bre onte bre wo na wo sa ade ekura e bomiti ya the same thing Kofi ye bi yi musuo free nipa brabo so ade ebomiti meka ne se eya abe mfinfin ye nyamfa so de bebre de free abeso a meka se me kan no ho asem a Kofi me nka nwie na ade asande na botaye nti amede obansu tene hui me pese me ma nipa a ehwe me nyina hunu tumi a obo ade Nyankopon tue dia mpon e dia mansuo me ako Elisha megina hai agra honhom a mede ne ye adwuma no oyensuo nti abre ni abre nyina nsu tini mu ana Elisha me yeminya nkamade nje ba nsu wo ha Kofi makwa adesra nsa ne ye kasa sa me ni ahonhom akasa ansa na me mamuso am yakasa ndi Kofi dia me pesa me ka kire nipa bi a wo hwe Elisha ne se obi beka se na yede na papa yi so ye difo no so odi nsu honhom na ye adwuma me busa de wo hwe me se osofo se wo kobo wasu osofo asu bo na wo kobo no odu ko gina na tie mu ene bo wasu ana eyi nsu tire mu
na osofo de ugina no watu ahye nyame nsa Kofi onipa be no yare ya okọ hospital na doctor kofa aboa emoja anase okofa aboa bi ehunsuo de besi ne so eye nsuo yi ana onipa yare ko hospital yes mo mfa nye den ensi ne so no nyankwa it means that water is life nsuo ye nkwa ema okrati asefo ni busa de wo hwe me se da be na de chen ya wa no nsuo da be no wan fa nsuo anya aduane ene ese etimi di nsuo ye saa ne ma we nyina de a ekire mfasodi a eni tumi a ewo nsuo nsuo nka nipa ho nipa ntimi nye nipa ene waka say ni jadi obi a nsuo sutumi dabi bible so wan fa mfiri ma wa nipa wa ho odi ntumi ntinye obi a na ewo nsuo sutumi Kofi ene ya na obi a tso obi ka so de nsuo sutumi ya ni nsuo kasa nsuo pia tin kasa ebi ase ba ya so ni nsuo kasa opi na satale be what is saying enu nta meka say enye obi a na ewo nsuo sutumi me na me ne me honhom nam ntimi na me nim honhom na kade de be ka won ti ase nti pedifo ka ase bi say obi frɛ ni nyame no na obi nye den enyina ho o kan sa de no ya adwo quite acceptable ebe dro anajo na wo be ko ba bi te se bi amusie ye se bi a wokoye obi nya nkamade amano a enye se wo fitin ya na wakogina musie se wokoye obi nya nkamade wokoye musuo untumi nkogina nkwanta nan so prekope se wokoye nya nkamade anamo biara wo pese wutu obi a no ewo ho akade a wo de beko ho yemfiti prekope enye bibi nti me fasa akwanye so kasa kire de wo hwe Elisha bia eya na obi wo no mo ka bibi se obi nkomsheni ana obi yesunsum kani na wo so odi nsuo na ye adwuma de a emfiri nyame nyame kan ahode ne firi soro ti da bia me ka asem bi se opo kese e dankre se opo ete ne husi abontena ebe kata o man we nyina so ende no kre e kire tumi a epo ekire tumi a nsuo ye den ikura oja wini se ukrom ni aba yes ye ba betiye yes ye ba wo hwe ne ma bebrebe tie se ye no bedi nkomo yes sase ye woni pempi se de bia wo ka so odi nsuo hu na ye adwuma yes da se bia ne dot ye eno mienu nsuo toy yes aso na wo na na konfo ho ebi ti na na konfo we di ma nsuo toy obra no so mitimi se e ma nsuo jai na ye ya sate hine ba na etwato ebi muti man be sen anaji nsuo anto nsuo beti Kofi nsuo beti because of say tumi a obo ade nyankopon de ama asante hine otumfo no enye tumi ketwa na asante hine otumfo oya asase so eyo maga na imu nyamekese edi enti na meka ne sa de enti a meka ne sa ne se Kofi ewurade omma otumfo asante hine na nimu nyeden emu ase na eda no fiada na nsuo na hya ase ye sa no na mi hunu akonfofuo bi a ebinom se ye kyekere nsuo no ebi se ye yese ebi se yese Kofi nsuo ye nkyekere yesre nyame ye nkyekere nsuo odasani bia ni ono ma obo ade ni tumi ama ne se won nkyekere nsuo untumi nkyekere nsuo yesre enti se wo konfokro ne kura wo kogina ho no oho etesen ko oho tesen wa ko nkyekere nsuo ye man sa so de kire soro a obi peja nsa hwe soro a ode sra de efiri nyame ho enti mpanifo aka asem bi se obi nton sanfa nhira ne busuefo onipa otawo obeton nsa sa odi kohira no nton sanfa kohira nipa otawo oton nsa wo de domino wo de se na brabo enti nsa ya ade a ye de sra ne mapa ye de ye sa de domi obi a opew kwai bone so ohwehwe wanim buase ohwehwe wabrabo seye enti ade a esi da no fiada no eye nhira esu atama ya sa potato tututu ona hu ne say ye na say but eno so emma osu nyankopon ama asantema na ase mampoma ya hunu say ayie no adimu Kofi onim se dwumadie bi a wobedie bi a nsu agusuo bi ano
ede niema pa neba odi abro ko sefem na nsu abro de be yie o kan sa de ne odi ade ko sefem se wadua na nsu amfiri so amegu so be yie enye yie ebe sai enti se dwumadie bia wudie bia nsu etobusuo no ekire da to dwumadie ne niema pa ebeye okay because on fa ade nko sefem eda no ana anyini ensu obuso na akire sa ade we ne from ye ebeye fe enti nsu egu eda ba ko edi nkai die toso miru no ekire enhira obo ade nyame wo hira santeman ehira mampoman okay enti akonfofo ana mo ye se ye chechiri nsu de ensu ye ngechire okay me fa sa akwanya nsu akasa akire banyansafo a wo hwe na akwa Elisha nie mbe papa nyehwe abone nyehwe utaka minimo how bi a wonam musisi a wo hwe mi okay minima mane bi eda wo so sa wo hwe mi mpemprem wanya court issue wanya bayama ne obi ne wo twema nso wo japade ho obi obi fa wo yere e wo kwai bone so obi fa obi ade wo kunu edi agobone a wani nje ho obi no twetwe wo penkrata asem cancel na wo peda ye free obabi na yare wankasa na wo ho mfa wo kunu bi na yare awo sem na ho ayeden anasa obema ye na atofem de me pese me kasa kire de wo hwe me bia ne se o haw biara wonamu a wo de wo hia komsheni wo hia sunsum kani se wonje wo free wo haw mu no ene na kwa Elisha nkasa okay gobi me ma me kasa nye tenten no me pese me kasa kire banyansafo bia se kuro bi wa kuro bi to aso na wiase mpalifo se bibi ankoka papa enjegrede papa so na si achi se bibi ankoka papa no enkasa e woni ba bi din enti saudi wo bisu waka ne ho ntam se wo ma wo nya digie obema wa bre wo wiase akosi awie ya fa ne bre na kwa Elisha ne wiase nipa e na me nipa ye bone me de menye nyame beye God have done it already nyame wo boss ro mo biem nyame wo ba asase wo mo biem enti me nye nyame beye me de ne se wo frem ya de wo beka eno na meye Elisha minkum nipa Elisha min too good ade a meye ne se obi aye wo bone ya tua ne so ka no betumi de yare ato nipa ne so ubetumi ama nipa na bubu ubetumi ama nipa na beka na mumu asem ade a waye wo de hweme Elisha nsa ba bia nipa ne wo bia ye be strike ne so ye be sama na ma hohom na wasem ne se mimi gira nsamampom be kan nsamampom a ba bi esi ahemfo etitiru Kofi Elisha me kira bayi eniema me ye bebre bi sunsun kani me nka se mehunu nti wo haw biara wa wo hwe me wonamuo no Elisha se frɛ no papa chemu ye mami yes bayi yes onya ne bebre aba be ya mazeze upiefie bi ma kotokro ene etu a edi ahim wan ne nyina ye onya no nsema o mo keka Kofi die wo mu nyina ne se abayi bo no enye nipa nim kasa okay so wo bi wo sunsun bone a enye ponti a wo ko ponti so nipa we wo sunsun bone no eno na kire bibie de bi ka wote ase so wo so nim na wo wa enka nkire me because de ogo ka kire no no oni ani odi behunu bie enti se papa wo tumi de a ma bibi si okay de besie ne ba me yahunu se papa yo obrefo na se wo ko bo obi maame ana obi papa na obi baba yie de no mfa so de anye den eni so okay enti se wo tumi se wo betumi achi bibi de a ma bibi nsi nipa na busuam na nipa na nkasa mfa akyɛw panye de emra sa de ekoso wa bra bom no minim hu bi okay me de no papa da ne ko sima ba ko ene wa fo kasa de me pesa me ka kyerɛ de wo hwɛ Elisha bia ne sɛ enye papa ye bia na wo sɛ wo ye wo wiase okay etoso bia me nipa nyina na ye wo papa obeye papa ma wo honhom enkasa nkyerɛw at the same time penifo so wo kwa awale abusa enya awale nko a ade bia na wudi sika ekohyem tuhu na mo busa ansa se be yi ana se enye yi a wo ba bi pesa wo ne tu ana mo pesa wo ware no tuhu ana mo wo tro exams bi wo pesa wo hu se wo be pass ana wo be fail tuhu ana mo wo hwe mi mpempre mu obi a hye wo bo wo pesa wo hu se bo hye na nipa na hye no ebeba mu ana emma mu frɛ na kwa Elisha waso daye boni bi a wonte daye nase ene Elisha nkasa o hwe me mpempre mu eniema nyina ye basa wonte ho ase frɛ na kwa Elisha the tumi wo ho se ebeji wa firi wo hawo mu meje nhira obi biara idi ade the great Agra
kutala bi ojaba fo ana ojaba frama ana odi adwuma na so na bese na best school so no fa ya che wagi bia ani papa nkasa o ho kwan se obabua na nso abrabo no etime asiye abuso me do si subscribe like comment na ese ani Kofi Afriye edwasi Mpeninsem TV